I will come, Brenny now, come now, Maucrano, Wacomono, when you didn't send you, was my time from. Go for what you account, Necra, how about can I say to my yacht? Steady, Mrs. Walk, not some wine, that's what it's here. I have for them say, why had them call how be a common, ye be a mutter. The answer when Yachiano. Now go to see us, one young Sabino. That's not what up in the now, no, you have rebels from the day. What behave you crack and yet? You were no more yet. I think that's what when I'm grown, we are telling him, oh, I can't be in a more and so cabin one. The sound of medium seven. Mr. Boss, I mean, would be that. When you jump from my son, you only one was a bit. Yea, Senatari, a jump from my tiny SMU. And so a jump from an Atari. Okay, what would be? Yes, yes, Senatari. Just what interest I broke crab at the reptile and the best. Yeah, Papa, and Kumaji, yeah, and Nakufian Makubridi, yeah, my wife, yeah, yes, sit down from a bar, Frache. Yeah, the Cafracha, I want to do a Senesi. You're quite consumer everybody. Then I drew bread the crufi. Oh, I don't know, what to say, Casamitero say, Sabi, your Jumani, you say would be okay, Auntie, yeah. Javaman and the can was a conform by fee, and I say, a swabacom, my dear, who food woman, okay, who should have money, one salmon, be no, come out bed, sure. We serve you better. Arafuan Komopakasa mfonyini eso enie ye ne yesomo wa amamre amane ahintuo ahinsie nananom akomfo dwumadie ye ne omo so edi mpintenkwa ne bowura afahya ahodo ase adwabo chinchinche akese ne nyina ase ekofa de edi kan de edi tie de edi hwe ede abramo onyo ya subscribe a na wa share na wa like na aboa ama dwumadie a ye die no etimi aye kama ebi ana wonso oye mochreman anasa wo didafo ana wo ye taxi driver ana wo story bi anasa amanye bi a wakom no ehu ebu adwe ne ntiase so a obetimi afa ye number no e wo screen nani na yafa ene wadika so bom na yaba wo nchen ene wabeche na afofo nso etimi afa mu aba enkomopa kasamfonyini ye ne yesomwo e wo nokretrodo ekwan so Arafo ema hunyira mu akwa ba nkomopa kasamfonyini so ne yaka chem se eba na mamre amane ena afi na anom tete atempone nokretrodo ekwan so dia ye ena yesomwo ene yada fofo so no dia dom ye ene nko a ene se wahia sunsumu IGPMC rapture mene nkomopa kasamfonyini wo YouTube dwumade so a wonye oye dia na wabomode wa subscribe na afi wa share uwie a wadenche no wadwa dia to ase obuo ne ane die kwan so e dia mame yabepiem ewo eyeta no dumase konfo akuhonom watia na kadru gadaw konfo ana yabekasa dia fa asumambrafo akom teteye asumambrafo kwan be na omokura kanipa ye fa so tete won makom ana womode eba ya ne se wo kasa yehwe na yabedimu enkomo owo menchen de mensebre yamana kwa ba na afi yentoa ene enkomo twetwe ne so ohene kadiga akwaba so aponi wote se pia semi ni jamu sumuye mompa ibonti aja munwuye ya oh etiriti ya yenya icheswa yeda so ti ase de na aja ahoden de wo ananum dwumadi aja ya fa to yeso na na yegusu a yeti mo mpentenkwa sayo enenso yehia biem oh yedi kan enenso yeda asemu aja wo de beja mahwefo de be ma wo no mansa na yato ya dwumadi so oh yedi kan ahwefo me che obi bia ye wioma ye de say ya no pawia so the weather na siam na do pawia ye che obi bia ye konfo kwa dodo friend ba ko sapem na nchia na me de mamo abrenya nda bia me kase musu ani machi musu anhweme na ne pawo mu bi papa so mu be fimu aba amama ye nchira nti na nchia nkoma ye bedie munya so na muntie na mumfamu aba na mumfamu mbra nse mumfamu aba na sese bi utie na de bo brade ya nyema nyina bekoye na o se ba ko snapem eno sa amana ne na afi na aba na ne wo woda ba ko snapem ye me papa champu dudu okay ni dinu no ye wonu ba ko pe ne me papa ase ye bro ahasa na se ye bro ahasa me papa waduasa ba ko pe ne ye wo no mo ba
duasa wo papa no baako pɛ no wɔbɛwɔ duasa saa na mana no wɔ pa na oh da bi sɛ ɔno hwɛ hu sɛ wɔyɛ baako pɛ enti die na wɔbɛyɛ a nase bɛdɔɔso enti na wɔ sɛ wɔyɛ dɛ wɔkeka bi tutu bi so wɔ baako no ne no da bi me papa yi no deɛ dɔɔso papa deɛ ɔware dodo obi a onim kɔmfo de odi bi anim sɛ ɔware dodo ansana obenya ma dodo ti wo aduasa 30 to so ba sese no emu miɛnsa pɛ na ewu but 27 no da so tiase wow anu ya na sister ba kokora ikosie no but 27 de nyina tiase wow na yɛn so ya bɛwo wo tiese no de yɛ ase so kura oh se mi ankasa mi kura nwɔtwe wo so de ne yɛ baba nwɔtwe baba me so baba ko pɛ na wo nwɔtwe dabi ɛn de so wa so di sɛ ja akora se oni a o se nti oluma na mo na ɛna me se me ma fa ba ko strapem na to mo so dwuma di abegye ayi me nko a wow me nim sɛ me fa ba ko strapem na ɛbɛboa amedina ama tim no ama dwuma di nso ahyerɛ sɛ ne agya bɛyɛ no ani nam so ɛnɛ dɔtɔ a wode ma bɛtena aseɛ no wo hyɛda na mugya ya na asɛ dabi kankyena bɔfoɔ osi gadawu bosuma ba ko efe ne kankyena ona kyerɛ baifoɔ no okay ne buom no kankyena ha na ne buom wo sɛ yɛde kankyena ba ha na wadwuma te sɛ die yɛyi wɔ no nko ade ba ha ne yɛde bɛkankyɛ atutu gubuo no mu a woyɛ kwan na sɛ nipa da sɛ ne na ɛhaw de a awia kete obeyi na pie na kyerɛ sɛ kankyena no wɔ ka gadawu ne ho but wɔn ne hoɔdenfoɔ no wɔden adwuma no nyina wɔn na ɛyɛ na wɔyɛ adwuma no wia na wɔde ama gadawu na akɔsi deɛ pie ye nim sanka ya dɔtɔ na sanso ne sanso no yɛ gadawu na dwaade a wotware nti sanso no obi ani dua yɛ ɛnoa ne fifiye ɛna abua so saa okay akwasi sanso no si fam kan na nani bere so ɔkɔyɛ adwuma a wama ne sanso na wɔmpene woda na ade ma no so de a wodi twi ne ho saa no sɛ ɛno no wɔkyere bayi a wɔde sra wɔ mo wɔde sra sunsun mu a wonti sɛ hwan wo mɛka ya wo ho ntɔ okay okay ti gadawu na dwaade no okay bi onim gadawu bi anim sɛ kankyera bɛ ma na dwaade sanso no ani ye bɛhwɛ apɛ ayi stamina ka no ho sɛ dwaade de na ya sunsun mo dwaade we nya honam ani dwaade ni bi sunsun mo de abosom dwaade okay sa kankyena ya obo ni din wa betemi de ma minu sko kakra bi wɔ ne si wɔno ne nyanya mu no wɔbɔfa akomu wɔ gadawu so a ɛyɛ anasɛn ne si oh kankyena de wɔbɔfa akomu onye bosom a ɔba sɛ sei ɔno ankasa heda masem aba but wuru sɛ gadawu aba na wɔgoro no ho a wɔ abomu na bomu no bom okay no bufa so no de n'akyi ɛto fam a no twi n'akyi na kankyena bɛ ma wow ya no je sɛ ya amamre kankye etwa akokɔ egu no so ansa na wɔtima sɔre wow kokɔ no etwa ne fa ansa na wasɔre ɛno no wɔn intense ntina me sɛ wɔbɛsane no ɛnkyɛ opa ɔde fa mene to so bere a waba no fa mene to so hwɛ bibi besi okay wɔn deɛ ɔyɛ bɔmɔfoɔ wɔn na ɛkɔyɛ ha ne ba nti sɛ ɔyɛ na sɛ epia na wɔda na di okay me metia yi sɛ kankyena ɛwɔ mu a na ɛso wɔ ba minim sɛ ɛgya de bi bɛba te bɔ no kankyena ne papa gadawu ne deɛ wɔn mbɔfo wɔn yɛ nyinaa ne sɛ yɛnkyere ba yɛnkyere wɔn deɛ gadawu bɛyɛ paa na yɛade a wotimi ne mmɔ bɛyifo deɛ wote sɛ deɛ ɔbɛte wo because sɛ ne ho ɔden nti adwuma na wode bɛgya no no ɔhwehwɛm ahu deɛ nyɛ no wɔyɛ dɛ wɔyɛ fim na ɔde papa na yɛ dɛ ama wo kɔba sɛ gadawu akye bɛyifo sɛ deɛ nansan agya wɔyɛ bi a yɛbɛfa ho nneɛma de ma ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ yi a na kɔba sɛ wo nuanom bi kɔtena baabi na ayɛ sɛ ɔmu doso nsɛm no a saa no wote ayɛ ana oh nana me sɛ obi yɛ saa na menim sɛ nipa no onim deɛ wɔyɛ na wonim kafra nimdie ɛwɔ akom mu ɛfiri sɛ wonim nimdie wɔ akom mu na wakɔ nteteɛ na wonim sɛ ne akom siti a ɛnka bosom nkyere ba yie ma wo nka ho asɛm ɛfiri tetentene ɛna sɛbi abosom akye aba yie saa bɛsi dɛ na nsɛm no twa program meka sɛ kunne deɛ nti ɛyɛ kunne yɛ man sergeant ɛyɛ bayikyerɛ kunne ya man sergeant bo na red ya ase deɛ bo bia na da twuma din a bayi a wakyere ɛna yabɔ na baso nti sɛ bayi ni wa enka kunne bɛɛ da nya sergeant na nke bɛɛ da ama na brafo nyina hene kunne no na kunne abrafo nyina kunne na ɔhene ɔna panyini fi sɛ
tete ne na sebe enema bi ai dai asaya makune nipa bi din keka wo bi aka na aduane kunne de woni efen se bofo dada wa ya aduana de obi anye bundi kunne ya aduane ni ono ufra asante kuro be so obi aduana busu e kan se kuneja ono oja ne nam so ati ase to sanya kuneja nti se ka se kunne oye oja de a ja obechew odin osi onam tinye fere se aduane kunne sa nwom no wonom to ase ya na wonom aka finefuna wonti nsem no mu so ati ase kuneja ejamra ne tumi ne mra eno ya na omo hyase se sa nwom no kuneja ejamra ho aduane kuneja ejamra aduane kunne obi ne ebondi o katachi kuneja ejamra me nwro nenyo se aduane kunne basa ne dia na wokoto no de ne ntwoma igu na nitia ba biawu kasoro kafe wo ye baifu apa ko ba amana na wuram eno kura no ba dane kana ma ababo ayiwa wapi so what you say nti kunne die oye bema oye bofo dada afrikiti okay arofo ye gusua ene asumambrafo no na yesi wonom hu nkonya pa asumambrafo ne na me ne konfo aku yesi wonom hu nkonya unsa ya na mpanifo ka biribise de ode ne bodom na sabi oyi na no kase abana asumambrafo mu nsensem de a uyi ba ko snapem konfo aku firi mu a enye yi nti kwan bai ana sa asumambrafo ikura no ya faso a wonom ya tete wonom akom ye wonom akom a nti ekoba se wo mokra eya bebunkam afatete atanofofo no eso kovo yagusu asumanfo no ye ne nambo kakran asumambrafo wonom akom ye sene sitie fa no baako mame sumambra ni die mani fredi a mebeto mese okay baako tsapem champo dudu china makonfo die mebehu ne ye se sumambra ni die ono no o si dada okay ena sumambrafo ye ntubosom ayi tuom okay enti se kokotu sumambra ni a ye de na duro na ama waye dai adwade ye ansa na odi na free baby odi ni free eba okay enti se wo dware na duro na obedura ya kanche ka bibia kire no se nipa we ono kwa akotena enti okoduru no celebrate so na koboa okay so yes enti ono no oba no waboa no ho dadansa na waye dai oba enti sumambrani akomtete de ya duro ni dware okay yen sheda nkase sumambrani ye heda akon ho akomtete emfidodo mfie nan emfie nsia mfie miensa dabi okay so be dere duro kura bia de ubako sirem bia bosome mienu bosome miensa bia mo akodware duro ano ne mo hodi ye koye wakom okay eno de aduro na akwa akodware sebe ya wo be ye din sunsumu hunamani so tiase enti sumambrani die ye heda ni na kompetiye se me ko I competition from few bibiri ansa na maba dabi ono no wo ma ye kura no wo ye na dwuma dada okay if you say sumambrani wo ho na se oni konfo kura wo ye na dwuma okay oni konfo ye na dwuma se me ame papa akosi gadawu etue se gadawu ko tu na won kan nipa wo ye na dwuma wo tiri ni bayi kwan be ye hia ne se wo a ukotu ye no adwuma na hokwo de beba baba na pena kokon ne niam ya niam bia obehia bia woji na se onya ya adwuma ni gya na atwa kokon ne fa kim e kire se adwuma no obakwa akwa yesusu am wo sampa kwasi ko ye adwuma tie wa konfo bebre ho a omo gadawu a omo ni konfo na so ye hia so benya ne bosonfo na benya ne tiamiama no asa obey na adwuma wono no wonni konfo no yesa pebosonfo ne tiame mu anse wona obe tiame no wona wo ne bosonfo na motene ho abo be ma bibia de adi okay fi se obi di adwuma ba boso no nko esi ho a wontimi ma no ho aduane ye nti wo se nipa te so obebɔ mpa ya no pa awie ne anwumiri se be ya obi di ne adwuma mpa wono na abegye no aka nche di akire se bɔfo adwuma si oti so obetima koye di a wakokɔ no nsani so mugye yetwa akokɔ ne fa asa adwuma no be ye sunsum no e koye adwuma na moke ya hwɛ empempi no yesi okɔ baabi na kyerɛ sɛ wasɛm no ya misa so ansana ya pɛ ɛho nyema na putupuru na ya kasa adwuma we na ade aba pɛ we bra ya ya entaa nye ɛno no kora be ɔhene de ɔka sɛ bi aboa de womni ya wakonfo betima ya bisa ka wonsɛm nyina akyerɛ wo nanso wadwuma no wontimi nyɛ ya wahunu ɛwɔ hɔ
mahunu ne papa wɔ nwum bi na meto saa nwum na ma ahwɛfo atie tene ntie kaka enwum ni wɔsi ehunu ye busa ehunu ye ehunu ye busa ehunu ehunu behunu aka no safo nsa no busa ehunu konfo de bi konfo behunu aka no safo nsa no busa ehunu ehunu ko ye busa ehunu oi ubehunu aka nso wontimi nsa yade ne yade abrew ɔhaw ne yade abrew no wontimi nsia no a na ehunu kan yɛ dɛ nti obi so behunu obi so nhunu oba ɔntwehwɛ ne kan na mom okuta pono dada efisɛ mpanyimfo sɛ homa tenten ɛna twe kokobini ɛna kasa tenten wɔ no ɛmpɔpɔnkɔ sɔɔte aseɛ ofifi funu no a wohunu ɔsaaman sɔɔte aseɛ nti mefifie ni da bi ɔhaw no ɔde baayɛ na ɛwɔ sɛ ɔpaa no na wosi sɛ bɛyɛ nipa ne ho bɛtɔ no waba wosi wuti na ɛwea mafa mfikire mate aduru ama wuti ne kɔ a ɛnyɛ ɔhaw na masɔvɔ ma bi a mepɛ ne fare bae baabi efiri no sunsun na bɛmo ɔhunu baabi efiri ɛnyɛ mi nipa nti na mebisa sɛ kɔba sɛ yɛ misa wasɛm so ni yɛyi ho musuo ma wa etimi yɛ baabi ɔnsɛ asɛm no yɛ wɔn nkɔmmɔ bi ɛne yɛ wɔn nkɔmmɔ bi fine ɔnsɛ maka sɛ bosom no oni kɔnfo a na wɔkɔ no hɔ abisa kwan bɛ na ɔbɛfa so a bosomfoɔ no bɛyɛ adwuma ɛne ɛwɔ deɛ ɔwɔ kɔnfo hɔ a ɔne deɛ ɔkɔ a nge si yɛfrɛ suma ne yɛdɛ ɛma wo nti nsonso yɛ dɛ ɛdam nti bosomfoɔ ɛne kɔnfoɔ sɛdeɛ wosi kyerɛm sɛ ɔno mienu hana nka yɛ ɔbɛmfo paa bosomfoɔ no kɔnfoɔ deɛ mɛtuma ka sɛ kɔnfoɔ ɛne kuta tumi kɔnfoɔ no mom na sunsum no bɛwura wo mu na wakasa akyerɛ wo bosomfoɔ na sɛ kɔnfoɔ no ni hɔ deɛ a bosomfoɔ ne deɛ ne sɛ wɔn deɛ ɔma bosom aduane ɔkasa bosoma no deɛ bosom pɛ no ɔyɛ ma no but yɛkɔ sunsum mu a bosomfoɔ ne tumi wɔ sunsum mu because kɔnfoɔ kɔmea nsana sɛbi yɛbɛyi bosomfoɔ bosom ɛnyɛ bosom nyinaa na sɛbi ɔde sɛ ɔmo wɔ bosomfoɔ ansana kɔnfoɔ bɛba kɔnfoɔ no kɔma ansana yɛkɔyi sɛ ɛneɛ wobɛyɛ ne bosomfoɔ fi sɛ bosom bi wɔ hɔ a ɔni hɔ ɔbɛka kɔnfoɔ ansana wɔyɛ dɛ wɔba ade nti ɛna bosom si hɔ anaasɛ sɛbi kɔnfoɔ bi kura wu na bosomfoɔ no ɔte hɔ no wobɛtumi sɛ afe mfie mmienu bi ansa na bosom no abɛfa kɔnfoɔ a bosomfoɔ no mmom pɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔno kora kɔnfoɔ no sɛbi ɔno ne ni hɔ kora kɔnfoɔ no dabi wodeɛ yɛ a mom yɛnhwɛ saa bosomfoɔ de yɛ a monhwɛ ɔmo adwuma yɛ mu fa toto ho sɛ hwɛ sɛ kɔnfoɔ wuyɛ no hwɛ kwan yɛ na kɔnfoɔ no teɛ se ne bosom no yɛ adwuma hwɛ sɛ kɔnfoɔ no wuyɛ hwɛ kwan yɛ bosom no fa so ɔyɛ adwuma wei kyerɛ sɛ kɔnfoɔ yɛ kokurobotie yɛnsan no ho nyɛ dɛn ɛmmɔpɔ hwɛ yɛmfa nkɔ nipadua mu wo yere yɛ a wo ne ne teɛ hwan paa na wo ne ne ka titimpɔ karama wo yere na ne te wo ne ne ka titimpɔ me deɛ sɛ wo yere ne obi ofiri abɔnten hwan na bɛtumi na ka titimpɔ awadeɛ deɛ bɛrima bia bɛbɔ bra osusu kyerɛ ne yere bɛrima bia ɔbɛyɛ biribiara no ɔsusu kyerɛ ne yere obia ne wadeɛ dwumadie ne kunu adi bia no ɔbɛtumi aka sɛ wɔnim da te yɛkɔba sɛ bosom deɛ wobɛyɛ biara no ɔti ne kɔmfo wɔne ne yere ɛyɛ awadeɛ mu asɛm nti hwɛ sɛ bosom wote bosom koraa na wobia woyɛ bosomfoɔ na ne bosom nya kasakasa bia sɛ wadi ɛyɛ awaresɛm ɔmpɛ sɛ wobɛtwea kɔ no mu nti ɛyɛ awaresɛm nti awadeɛ deɛ kɔnfoɔ deɛ ne ho hia wɔ baabia yɛmmra asomambrafoɔ no akɔm yɛ a ɔmo ɛyɛ a na wogu soɔ sɛ ɔmo deɛ ɛyɛ adudwareɛ ɛne ɛma wodwareɛ ɛkɔba sɛ gadawu nso so deɛ a sɛdeɛ wokɔm gadawu yi aduro nko a na akɔdwareɛ yɛse atanofofoɔ no wɔ sɛ yɛkɔte n'ano asomambrafoɔ nso yɛte mo ano tanɔfoɔ na yɛde wɔn kɔ akɔmteteɛ mfie bebree sɛ woyɛ tanɔbosom a ɛwɔ sɛ at least wakɔ akɔmu akyɛ kora sɛ ɔtumi twa bɛyɛ 2 years 3 years me papa de me to akɔmu almost bɛɛ 2.5 to 3 years yɛ a na ɔyɛ me papa nso wɔtete me 2.5 to 3 years ansana mepɔn because me deɛ no na nyɛ sumambrɛ ni me tanɔbosom a yɛfrɛ no asu adonso abena ɛka ho nti atanobosom no nti maame di akɔmteteɛ mu no kyɛe sɔɔte aseɛ na suma agadaw deɛ wɔka wa sɛ bi a wɔka wo na sɛ bi a yɛhwɛ wahoɔden ne kura wo na wokɔ sire mu a wakyɛ akora yɛ bi abosom mmiɛnsa
na bi so wo ha e bia okokoduru ye no wo modem a wo bobo no ne wa wo hwa send ya wa ho de sitiri depending on what you kura wo ne be hu send you be say but e ma wo nche pise mkotwa 1 year na 2 years na 3 years da bi busuma mbrani de ma ko dwara duru basuma gadaw de yete na no yete na suma gadaw ya busuma yete na no ya kase ye kote busuma no a ya na ase ya wa mamre ni amane ko ba won kasa nti se betina no ya wa mamre ni amane ya ye edi manwo ansan watuma bi na no ya dai akasa nti suma gadaw yete na no suma gadaw de ya ntena no a otimi nkasa but etiam frama de waka won ne kura ubekasa etiam frama de waka won ne ubekasa afise ono ye boss ma wo ba no wode ne tro ye dai efia pre da dansan wo ba kasa obi de ne tro fia pre no so kire kese wo ba no wode kan abin ho dada wode kan nim die da dansan wo ye dai wo ba ntinya afe no obi be kire nse koye me moduro se afe na bekasa be yisi be kire se afe na betutu nan da bi ono wonim na tutu ansan wo ye dai wo be wa so tia se but suma ye papa gadawdi ya ntena no amfa wa nko sirim selamo abonten so ankote wa no a utimi nkasa wo ba bia da ya hwe kunne asem ya na wo kan woni de esabe obi anim se oye mum dada onkasa de kobase kunne no nso no ono nso na akom ye no oye suma brafo no nso ya duro na be kokko dware se kunne kanwa aje se wokọ kano na kunne fi se suma kunne kan na se ye hunu se dwe na kunne na kan gese do ko nimchi ninchi no ye be wo amambre ni amane a ye be kwa akoye de amane wo ho amana je tum se ampa se ono na aye dai awawo se enye se suma kan awa no na ya je watum se oye konfo because the suma bia kan wa so ko ninchi bosum bia na ye woni panyini ye dai ewo ho enti se wo si tano na kan kura ye do beko tano boase ho na tano firi tano nyina ni ti enye tano boase tati mai tano boase ho na tano bia firi ya anfo anko ho anko wura ni boma anko ya amamra amapanyini na ama na anyi ho antuma onko bwa wonam nchen da bi wo kwom na mmom ye ni ho ntum ade nti na akom ayetano ewa santimemu aka komfo na ade se de ne kotano boase wote sentinam se honam panyini ani tire sort ya se honam panyini ani tire efri se o papa ti esirim so sort ya santi ya adwuma enti se wuwu ha ye betima sie wo ha segisi ye do ko papa kurom ani ampo se betie wa se papa tubofo ama ne begina ha ansan yetima dai asiewu enti chata no kawa ye be pen se do be kwa akom tete ne wo tano boase ananse ye betete wo ha kura agi se ye do ko eho ko panyin no eho mufu ni akoda wo ho adi atere ne se oba so masi na aware konfui na se wono susu wa aduro bia wo de amwa edai adware na wo mu edai ayedu ado sika wo na oyeta no ye de wo ko ye de me adoso oye nsuboso ye wata no bosom ene ye won nsuboso so ti ase kano de oye bosom a no ye de tim no ene nsuboso nso ye kire wo mo asi ya wam enti bra ene okire nkwanta ide dem so enti media ne ye nsuboso enti nsuboso no me papa konfo duedu ene obeware konfo manu ene omo bewo me ene wo kire do sunu ma konfo manu ena ma me ni bewu ye na mabedi ade kano no de ho dada nti o ka me no ena papa no etete makom ti ma no no bebo matenase what you say enti me media no nintin free tano boase but tano ye nim ni die akora nim se nintin free tano boase ye bepe dani aboanan akotachi mai tano boase ye woni bu mo ho na wakọ na de woni akọgu tie ho so ensem seni akoma so ofiri atoni ene ntotoro so saa na tano so ofiri tano boase boso bia woni chenchi enti di waso okom atiam frama gadau tigare kune hwan na won timi nkwa boso mnechi no da bi wa kom ne nu file ye notify da bi stamp mo so metu am kom gadau yi obi a kom gadau bia nim charamo abonten so akura te se kura nim misi charamo ne obi anim aya na ye ka botoba otoso mienu otoso miensa wo gadau no boto no wotoso sen meme de metima ka se charamo omunya problem kakra nsensem kakra bi si nsensem na chi no anye tu oduma se gadam
Okay. Enti odumase gadawu metima ka se ye ka bosomfo Kofi Jempe no mu famu dia odumase gadawu na epan. Wow. Ai odumase gadawu na epan because tete no omututu yi kwa homa gadawu na ye ka akiri. Kwa homa gadawu na be ye ka akiri. Enti ta man tokwa no nsam ni si ya oman tu bosum biem no suma ya omote omo ho omo yes omo so ye omo adwuma suma ya mutu ye ni tan odumase gadawu. Okay. Enti odumase gadawu ye PC. Wanyini o ye PC. So tiase. Na sa opani Jempe na woka na asem no. Wono oye den e wo gadawu. Wono no ye gadawu bosomfo. No ye gadawu bosomfo. Okay. So tiase. Bosomfo Kofi Jempe no ye on na esi gadawu kokyerema woye ne bibia. Ene wo bosomfo kwakunsia e wo ho. Ye wo konfo ya lete. Ono so ho na ye konfo panyina wo kyerema abonte so. Gadawu konfo panyini ye wo kyerema. Ene konfo ya lete. Na bosomfo chiame kwaku Jempe. Ono so sai bosomfo na bosomfo kwakunsia. Oni bosomfo panyini ya ono so wo kyerema abonte. Omo free chare mu kwa tentena. Obete kwasi Jempe ni nsia omo no omo kwasi safi. Sene obiti esirim so wate ya wase adwo amanyansa. Dia kusia nsia na nso fa ne. Ono ato no ho. Ono ato din ato nsake ya no. Nya na mi bisa. Selfu ato na mi bisa. Ai sene so no se wo no se. Ebuno emfifi. Onwa asem no. Yeah. Kyeremo no ehye buno emfifi. Tete na omo akon na omo baaye no. Ya omo bakun ye no. Ena omo nya baabi, omo ma omo baabi tina. Se omo odin a wotimi nya bibi ye den. Okay. Ena odi nya baabi tina na omo ba baabi da betina. But omo ntini de omo ye gonjafo. Okay. But baabi omo sese ni de ye buno emfifi. Yeah. Yamra o tegare. Wono so na komo ye no. E wosuma brafo asenya bi na. Eya na eno so setigare. Eni etiamframa eni abosoma ka ni nyina na ye baako. Tigare o yesuma brani. Me se me kutu tigare wosiri mu me bai. Tigare so ye bosoma. Panyini pani paragare onkasa. Onkasa. So he baba so gare ya onkasa. Kobridia ye wotigare ne onkasa wo. Na tigare no me mienu. Ye woto na gare. Eni ye wo ipala gare. But ipala gare na panyini na to na gare. But to na gare ne tigare no ono ne de omo kasa no. Omo ye tigare fufu eni ye no mo na ye to na gare kasa. Eni ipala gare ne de ono ye kokora panyini pa no wonne mo kananga onkasa. Okay. Bi na wo baba so tiase. Nti wo no de tigare ko ye wona dura yidwade. Eni aduro ndi so for magane so se. Udware me wo ye hwan. Udware ya wo be fi wo se. Emu ehwam. Dabi say me huna dure te sada. Te say emu ehwam. Bi o kom tigare bi ani. Se wo bi o kom tigare bia wo se. Amo gare na aka na dia wo bi beka. Emu ehwam. Dabi na me huna dure hene sa wo wiase da. Ade sansoro ni apia. Enu de menim ba bi free. Aduru a hene sa wo wiase me hunu bi da. Udware wi ana udwu. Udware ne prenso. Ebi kura ntimi nware be me sankura. Ebi ntimi nware mpren. Wo ye kwan. Wo be hwia wa hwia be tu tamadwane. Enu ntina tigare wo so tigare wo ye bosoma ye tina oba no wuti ho saa no ne ho hene na aduru na wudare ntia ne wo ye keka obadwum kura ya wo hwese go heda ni fa ko tena aso ko match ana no ho eye aduru na ye dware ne hene nti sa aduru no oba saa na wo se wo nipa dua no kura no wa hu se wo tenka bibia yan so tiase na so no nya jare na duro ni wie ni etosuma de ma wia wonya sanisi a asa wa wie okay we na dwuma okay nya fi na me de obakwa komtete bia kwa ha kwa yesi bia we suma mbrani okay we na dwuma dada okay suma mbrafo de omakom no ya na hwe asante akora ho hwe ye wo bi mu omakom boso mepe na wotwe mi mepe so wo tirase ya bisa obakom no na ye atiamframa Wokufuru body waka won nekura ahogwo oba obeka se wonyin ni se omo no asumambrafo na kom ye no efu ntina antina me kan say efu woni efu sumambrafo akom efu papa enu ntina ne kwa ya botni mu ya steady me shepa mo sifo na sam de we me de se wani to ya aya fofofo nam se wan head down ko how bia nkwa amane bia mu ye hia se wanya akye na no o mama ise boso no senya tumi na etumi a eyeye ne ye dia ene enim de wotumi ya kamba pamu bebre
because we be cry ya tinta so kwanya ngoro na egu yanta dim oh eka ben ho ana mo eno so ka ben ho ana bi sawo na medium se mi me kura bi si bo se mi hunu bi da woni ya tiamfo na man san ye ya hunu kwangure hu ni wa hu se wa ye bi da se na tare tiamfo na ma tare na se mi o enso tiamfo na tare ni okay o hwe ye wa hunu bi go yes ye nsina tade je wa tinta so ahoro kura beta repio ene besa ya papa ankuma jei na nakofi ankuma kombredi number 1 for jei ya yes tiamfo na ba afrache ya ye nhwe wadda musunko otiase ninti aden na de wo kwaje de efiri ni ho wono ne bibia e bi wo kwaje efiri ho ena ka be kafra cha konfo de wo se na si ye kwaje bisuma efiri bredi na nye na dru bredi krufie ya na de na ma men kan sa me kire o se sabi ya dwuma na ye no bi nse wo bi adwuma okay anti no tiamfo na na kan wase se konfo ba fie na se oso obako ma de atia wo fugu amani bi wo shiri amani bi wo ansa amani bi nom komkom a obede anu ntina ya na wagya ne sana nko betima sone so ene wo kase wo sam akuma obeku befi nenso so woni de wo se wo so wo mai na so wa ba wa ne wo ba kasa preko na wo mfono no abetoto wona abu se dura ba na aduru ma e firi ko matiam fana manya ne firi ko tia na mtie ye twodotwi se agoro pa obi kwabra na se nya akoma ya de ye tena so nya hometi ti ye se ye pressure ba sabese esan nsa ade kra de de whisky na aba owe etiyami netia kwabra no so ye se tiam fana nom se tiam fana ye papa no nom nsa gidigidi sa wo sebo wo se tiam fana ma nom nsa pa na ya adwuma bi a wo pese wo ye tiam fana ma nya oposo mo he da nom nsa gidigidi ye o da bi wo etimi bam ende abam but nya da gidigidi ne no da bi da me beto me papa no ma hu ne sa ya hu ni sa ati ase nkwada no wono mo pe o mo sa wie bi ti no na so ya mani pa adwene sa me de sa na medwene what you say o mo ya mani pa adwene sa se nam se bia because bebre kasa na nsem bi kura na o mo di nkomo bi o platform bi so na nsem ane ya kanyina bosoma ne ye bodi di ya tiamfram ma me ka se don papa no wonte sa mi kire se da bi enam se atiamfram man se ye nyina nyina asante nkwada no ya ma waje asante ya na se bi mo se ye papa atiamfram na ye kurom bunu de sumano osombo bosuma da abro san so bosuma wo free sinema ba fra pakai asante empred do say na si ensi enta busa wo empred what obi a wote jata apaka entensi bosoma nenti wote ho saa na asabio enim guasie yi ba amrante kwa yi enu nti na me kai on se me kwa na man twa no on se me ka say woni de wo say se waba na so maya oho se wo ma so na so aba wawula ne mom dako e wo de besia obi be hu se se konfo edie se na de no wo ye nyina no yes na so tia se wo de ya fo ni to fam hwehwa konfo de bebre nto asi bere ya na me no nti no wo de afa tia mframa so ahwensa bebre nto asi bere kasa preko to na wo we na nsa nan bosom ne ma ya wo kwati be wu okay eno so etimi kum sa de no so tia se enti ye ni aye hwe obi o wo tuma no collect bia won pre no obi etie mframa na nkasa bwa ne bia no nkasa ye ni ma konfo mpanyimfo na ma da nkwa me akrofo so yanya ya wo ye okonko wodu ani tofu ma hu sampa wo ya konfo etie mframa agwa wo bre ya wa konfo no bi no ho mo ya kese ya no bi ne be kase usia na no bi ne be kase etie mframa me ba ko na de akutu ase so hwe asuafu nsuta asuafu maame akua de o me na fese gwanwere eye adwuma no ye adwuma so no tiamframa na o ho no ye won nso ye bebre o but obi nim tiamframa ye won nso tiamframa ye won so ye wo gwanwere ankasa wo gwanwere wo ho na tiamframa no wo gwanwere wo pa sisi okwa adwaba se ye tie o mo pai mena ne na ko bidia ka gwanwura no ye tofuga no akokora na mu so tiase gwanwure but never you be any way mina na kra de obi kra de wose na tiamframa de kwaje yi kami bebi sa kwaje ni wonye nipa konfo no obi tia wo pai se kwaje ni wura sebe ne yire kwaje na sebe oba no so na
Edam se na wo hwehwe na wo hu nti na wo fu frɛ ne se komfo je Tia no wo sunu no. So kan wo frɛ ni wura. Enso na de obi kura pese ya nati afroma didi. Kwaje. Kwaje no ntinye dipadi. Tabi asante binom kafrache omu hunu ya komu mu toto. Enti wo wonim de na wo nim amamre nim amande a wo betimi de afa kwantempon no so ne eta. Wo ye bibia afa ne ye namoti ne awunanti. Ade na conform no mo ho sa. Eno nti a peye minim de. Ahoya paseminkum nya enda wa conform. Enso nka asorfo kora na nka yesa. Enso ye ekuta tumi no ye na de. Yes. Eni nti ne akonfo me o. Fi se me kuta maduro na me hu se wo ye konfo na me de maduro ma na abaya homaso a. Me mfa ma. Wo de aba o. Me ka se me ma bi so na papa no wo. Fi se ne obi mfa na duro papa mfa ma ne yonko konfo mfa nkoda. Because obi kotu bosom wo sirim no kora no ko private car wo dem no. Okudura yebuni sikani. Na okuduru no oni di na duro be ma. Mfa ma. Abronkum abo akira nimpo ne etuma ko etie ko koduo na so abiribira aso be dan ebeti aso wo bampa wo beturu foforo mpo he ka wo de besi na wo tusuma ne ma na akwa wo de alupre ne baba besi aboa no abrako ono woni bie enti wo de na duro de be ma wo betu ama na so nya ne se ne ope ne da enti me mete da bia me kasa me suma bi okura me bia ni wa udini di akura wo de ho be chew efi se me kwasire mu am me yam ho te se bodam ni me yam ho basabasa me ho mo bro ne de me ye no fi se Daba bia obefata paade mo piafo ena asante mfa bo paade wo hini ba me abema ba ko srapem no ne se da akọ pakasa fojire sunie ene yade konfo akubetwe nkomo pa yade fa asumambrafo wo no mentete yemu kwan ya faso ofa konfo a ba bi yede ne ko ne nchi ene ade bobo mu abetisi etia mframaso mu asese mu aso mu de ne rensa ti ahora kese gumu ta de rebesesa no mo bu papa ni mase na muntosi bebre mo betro mo se gu atia mframaso ani mase na na ye wa futuro wa no de afutuo kakra me de ma sebe ahwefo nyina se da bia me se me de aseda na me de ma mo mo nkoso aso nhweme mo piafo na bibi papa ebe fi nazet aba me se sebe enye nne no nko na me mbehia abre ne abre nyine behia wa wo hawo wa amane sebe ne betakaria doso amia hunu kremo papa ene da bia mo ahwefo na ya mo ma sebe amanfo di musika ene sei wotin se obi ama ne betakari kase so wo kasa no na wudi akire gigigigi da bi fo ni to fam ye wodro ne wadro ye wotumi ne wotumi so ti asenti mo mamo ni na ho na sebe ye no ma sebe ye ne nananom panyimfo anante asebe ye nim de efri tete no mo so matimi de mo ho aboye ye so eduma fatete akwantempon so ama mu yie atwa yie ama se wo hawa da wo so se ye akwantu sem se ye nkrata sem se obi na agi wukunu se sebe wo so fodu obi akwa aburutira wabu kwase akwa sem adwuma bi ya da wo so obi na wo de aba na bofo gada wo bofo tigare abosunia se be na meso no mama wa yi sira na wo hawo no yase ye wo mo me da obi bia se momfa me number no na momfrɛ that's e buru kasa ama no asi aravo kofo akunu no o se o hawo ni abenedie koda na ne dadwene bi da wo so no fa number no ne frɛ obesom no kretrodo kwan so e wo nananom etete atempon so ama yedie ne nkoso no nso nsa atemi akabi ekwan na wasade ya o se da bia me ka kyo se ewie e wo aboboana no usunsumu IGP MC Rapture ene asumambrafo ho nsem komo aye bidiye ne konfo akumtwe be na wonso etesenim kakra me nyina yenya bi afa no aha ene edu besi ebre se ne fata mesa ne wadi ahia bim won komo pakasa mfonyin so ene nkwanso na wahia na wonyo yanko ade a subscription na ho hia bell notification ma remfi adwenkyere no comment section no fata wo obu ne ani di kwaso efa emamme edu besi ya na makraw na mom ahweye ene bema bye bye. Adia channel na hwei Enkomapa TV channel na me hwei the authentic man ni Enkomapa TV ni me say Enkomapa TV Paul Amantem ensumu sire dikanfo mo na sebe producer mata ko kesa so to kotwa masa to yo se anya ye una anyu aye enya akroma be cha ukwa be hihi ni be yu aye Enkomapa TV Paul Amantem mo sire dikanfo na mo sound no kwa die edi boy